ene yɛrehwɛ ne yɛfrɛ no asɛm-sɛ-bɛ. Asɛm-sɛ-bɛ. Na ansa ne yɛbɛkɔ so no, ma mema wo bɛ. Me din ne deɛ eguso yɛ Nana Amisa Ayim. Aha yɛ learn sua hwi. Ene ba me de ma wo yɛ obi amane san obi. Obi amane san obi. Kan no yɛwɔ school no. Obi tumi di abɔnefosɛm na esiane sɛ wote ne nkyɛn a wanka nti na wɔde asaaw. Teacher ni hɔ. Behu sɛ binom yɛdede wɔkasa denenenene. Teacher ba ya pɛ wɔse obiara na. Wokasa bio, wankasa bio, wobɛgye bi. Ɛno yɛ obi amane san obi. Sɛbe obi ɛne obi eko. Wa wogyina nkyɛn wobɛhu a w'ani so dwasa. Obi amane asan obi. Nti ɛnɛ de a mede ama wo ɛno no. Afe yɛnkɔ ɛyɛ asɛm-sɛ-bɛ ne so. Edin no ɛyɛ asɛm-sɛ-bɛ. Sɛ asɛm a ɛsɛ-bɛ. Eyi fi abasɛm. Meka abasɛm a ebetumi ayɛ anansesɛm, nyankonsɛm a yɛka yɛne nanom adi bi gyaa yɛn. Ebetumi so ayɛ asɛm a ɛsi pɛn, tete mmerenim, tete ntrɛde ade. Asɛm no si pɛn na yɛde asae bɛ. Nti yɛse asɛm-sɛ-bɛ, asɛm a ɛsɛ bɛ. Ɛno ho asɛm ɛna yɛreka no. Ɛna a yɛhyɛ yɛnhwɛ nhwɛso kakra. Na edi kan a mene wo hwɛ ɛyɛ Prohwia mansa na ama adoa ayi anso. Eyi fi abasɛm mu anase anansesɛm. Prohwia mansa na ama adoa ayi anso. Eyi yɛ asɛm a ɛsɛ-bɛ, asɛm-sɛ-bɛ. Ne ɛto so abie. Ɔtwe nhunu adukurom no na ɔda. Ɔtwe nhunu adukurom no na ɔda. Ne ɛto so abiesa ɛyɛ ɔtwe mprɔ wɔ adukurom. Ɔtwe mprɔ wɔ adukurom. Saa abie a maka yi nyina fi abasɛm anase anansesɛm mu. Ɔtwe nhunu adukurom na ɔda. Ɛyɛ anansesɛm mu ɛna enyae. Emu yɛtumi nya abrabɔ mu suahu nso yɛ den efi mu. So that's ɔtwe nhunu adukurom na ɔda. Obi afaw sɛ ɔboa wo fi da koro pɛ asɔre no wakeka nsɛm bi a ensɛm fata ɛde kyerɛ wo. Wetumi aka sɛ nhunu saa nipa no sɛbe na wodidi. Nhunu no na wotumi kɔba. Nhunu no na wosatade. Na wonna adagya. Sɛbe na wonna abɔnten. Nti ɔtwe nhunu adukurom no na ɔda. Abrabɔ mu de a yɛbetumi ɛde ama no ɛno no. Asekyerɛ trade ɛsɛ ɔtwe adukurom ɛna wɔpɛ. Nti wohu no na ɔda duase ebetumi aka ne saa. Na afi ɔtwe mprɔ ɛwɔ adukurom. Eyi yɛ ɔhene bi ɛne ɛyɛ obi a ɔyɛ ha. Na ɛde saa asɛm yi ɛbaayɛ. Nana ukɔ wiram na akɔkuku aboa ɔso a nana sɛ ne dea. Sɛbe wo ne wo yere ukubu ada. Nti didimu a na dakoro ɔbɔfo yi kɔɔyɛ no ɔtwe ne onyae na ɔde ne kɔkɔ hyɛ adukurom. Ɔbaa no bebisa nana sɛ nana nka me kɔɛ na menya wɔtoro mu a ka nana ɛbɛndɛn ɔsenka yɛ nana dea. Ɔbobɔ mmoa ɔwansan ewio akrante ne nyinaa ɔse nana dea. Tie hɔ na ɔbɔ na nana me kɔ na menya ɔtwe nso ɔse we nana dea. Abrante ne ka wo ne tim se ɔtwe mprɔ ɛwɔ adukurom. Sɛ nana dea de a ɛne ɛnka adukurom. Saa ɛna ɛno nso ɛte. Nea ɛtɔ so anan a mede ma wo. Yi yɛ asɛm a esiiɛ bra na yɛwɔ sukuu koraa no. Yɛde yɛ ɛyɛ ahwɛgoro ɛma yɛdi. Ntim jakari asoa ne man akɔbɔ no fɛyi ase sɛ ɛtɔ. Ntim jakari asoa ne man akɔbɔ no fɛyi ase sɛ ɛtɔ. Eyi yɛ asɛm esi tete mere. Na yɛnya emu ɛbɛ. Ti eyi nso yɛ asɛm-sɛ-bɛ.
Tinne ya mede bere wo Asɛm-Sɛ-Bɛ. Na Asɛm-Sɛ-Bɛ no ya asɛm a ɛsɛbɛ. Ebi fi abasɛm anaasɛ anansesɛm. Ebi nso fi nsɛm a esi pɛn. Bi ne ntim gakaridi a yɛrekan. Ya asɛm a esi tetemere ɛne yɛde ayɛ da yɛreka. Ɔtwemporo wɔ dukurom, twinhu wɔ dukurom na ɔda. Wohwɛ amansa na ama adoa yie anso. Ne nyinaa nso yɛ anansesɛm mu di a yɛde ama wo. Me din ne yɛ Nana Emisa Eyi. Maka kyerɛ wo sɛ twi deɛ sɛ wopɛ sɛ wosua twi kasa na wo bere a ɛyɛ learn sua twi background.